Abusia baby a Afia Pokua e case no akodru no mehyew se obom paya e ya kai no because enanu ya na Ajagurah Bishop Kwabena Esiama Ajagurah e pa che o ma no Kingdom FM na abusia asem no akodru eye Manhyia Ɔpemsoɔ anim na feedback a efri ho e ba no abusia egese nya ye bom paye anya sa de a Afia Pokua ne ho be kire ne pa memo atie memo ahye na nsem no baby a case ni kono ehu mehyew se obe subscribe to channel no so de be ya ye drop video a obe first person a obenya na face so no wabo moden akyere wadwen afa video ehu e wo comment section na mahyew ade ba akopɛ share video a wo hwei e ma onua bi ensa entumi nka time heba mesha e ye dura mekanfo e de ama wo eno e na edura ebedi wakaginamu na asa wo malaria no ama wo na bibia no etimi aye kama system no ebe boost kama na chese watimi nya hoden edidi atenam asankwan no hu se aduane ede few days ago ena Bishop Kwabena Esiama Ajagurah ene fifi prat ekotwetwe nkomo ene nkomo bebre ena ekoso nti komodidie nemu no ena yehu se yaye sister Afia Pokua de ne ho aba asem yi akwakopiem ewo ho chese ne godfather ene Ajagurah nti no Ajagurah se onya video ni bi hwe ya ne wo se chese obo modern ya na ofre no nti ofre no 2 times be 118 and 119. Dedi kameden chia kese be kwa ma Asantehene nyina ne tetru ye Ɔpemsoɔ na mede enuhuo emu mi firi nuhuo mu ekase me panacho sabio kafrache enye mani da ho ne boapayo se mekasa etiano esanse ya tete me ya anye me na emom eye kasa ena etefa so enti de tosumienu me de achopa be ma da sebe ko mo Japan tosumienu okoma ira se animguase bia na metekrema so e de abre kwa oman omomfa ncheme ena me papa ocha me kwa me adofo sabio kafrachi otete me ahemfie enti wo kire me se de esikasa na nso etoda na aboa na didi atrahye enti akoma bia e wosoro edi ho ya ba treta hodo wo mo a wabo mutimu posese bi me krakro mbeje afi mi nsam mesra wo omfa ncheme me yakwa uni me Asantehene na ankofi me ka ama o maten so se obi nhye machi obi antimi ntua meka se menye bibi se ya amanyo se ye nkonwa se ye hwan eye program ne ye ena ekoba ne sa ebia mementi ase mu eye different obi nso enti ase eye different eye twi kasa ena meka ye enti mesre obi mfa ncheme se de mementi ase ne nya sa na Ghana for beti ase me pa macho a chopper the esre medase to it is no check on one make nsem there jatwa ya jatwa mesre we de mesre uranum we de madaruma beska na prempe we de miaminua madaruma we de mesre mo we de miano makika bi ache no beka no kra one something I'm friend makika bi ache ne pa but we are also looking at the spiritual side of it mesre obi biara afia so wanu wapan no phone asusa mama ota tie no tro caption phone na apan no yam na twanka time man ntwa yi time am friend nkire no satan na ma ya asori awie ukwada ma pon asori ana dwo consultation kwa wanye to be phone so obi na de send me panyi pa o hene pa o Ghana no, the Sunday me. So the Sunday was Afia Pokua me share na. Afia, ko fast maba. Papa no yame asemba. So the patcho kura na still spiritually we see e hu de be na bibia so twa. Yes asemba. Because it na de bia me kasa me boni din no. 118 my friend 2 times 118 bako 190 ba ejebusia after apology we na ye hwe ni musi ebeti Manhyia nka anase ebeti bibi
every Manhyia Ɔpemsoɔ ɛhɔ na nyame adom feedback every hɔ aba na feedback na every hɔ ba abusua enye na yɛda so gyinam ababaawa ne nsɛm a ɔkɔkekaeɛ na medika ka na fidie so dwoada no ɛnura medika ka sɛ dabi ababaawa ne nam a wɔpepa kyɛw ne nsɛm a ɔkeka no ɛho hia afidie a ɔkɔtena so kaa saa nsɛm no sɛ menim sɛ atiefoɔ ɛbɛka me a me na menhuyɛ onua tv foɔ de krataa baabɔnteɛ bɛpa kyɛw anaa sɛn ɛna ɔmo so ɛka ɛne a ɛna dwumani baako ɛyɛ Johnson yi ɛyɛ bi kyerɛ me ababaawa no akɔtena afidie bi so a afɛdi ahobrɛseɛm ɛna ɔpa kyɛw ɛfa hɔ sɛ si wɔnu ne ho wɔde animguase abrɛ kwawufoɔ wɔde animguase no bi aka kwawu ma ahene nti wɔpa kyɛw ɔserɛ na ɔno ankasa no nsɛm wo ɛba no so ɛne nneɛma a wɔfa mu no ɛboro no so wɔpa kyɛw yɛmfa nkyɛ no na wɔnu no ho koraa ɔno ankasa ne kraa ne honhom ati ne mu no ɔho sɛ afiri ne mu afidi ɔsɛ ɔyɛ santini na twi kasa no dwumadie no mu di na sɛbi wankasa yie nti mani gyei Ajagurah gya ka asɛm bi kyerɛ no mani gyei ɔsɛ madi kaka kyerɛ mu ɔman mu Ghana yi sɛ obiara fa na foforɔ a saa ahennie a nyame agye atom wiase nyina agye atom yɛmfa nkɔ hɔ nti ɔno obi na sɛnde ma no ho yɛ apɛ na ɔfrɛ ababaawa no ɔsɛ ahomakye dɔnkɔ asesɛ na ɔfrɛ no wɔkeka bi kyerɛ no papa ɔkeka bi kyerɛ no ka kyerɛ mu sɛ waka tena fidie so waka sɛ asase so nyame yɛ wɔ mu hwɛ yie honhom mu nim nti yɛka na fidie so sɛ bi mu amafo foforɔ a modeɛ mahu sɛ ahennie no trɛ ahennie no yɛ akɔnɔ ahennie no pagya yɛnkɔkeka nsɛm yɛnsɛm fata a yɛso yɛnteɛ nka hwɛniye honhom mu hwɛniye da bia metaa kasa asɛm wɔ sɛ mene wo mmienu deɛ de dua asante no yɛnim sɛ tu nyame kɛse Ɔpemsoɔ ɛtete na asanteman no ɛko a wɔdiiɛ ɛnneɛma wɔfaa mu neɛ wɔyɛɛyɛ no mene wo mmienu yɛnim wɔ yɛnim enti yɛkasa a sɛbi yɛ mmɔfra yɛnsusu ma yɛano ntera mpanimfoɔ hwɛ wɔyɛ ne ba ɛsɛm wei a ɛkɔ soɔ no ababaawa no wɔkaa no wɔ social media so ɔkaa no wɔ TV na aba social media nti n'adwene yɛ ne sɛ ɔpa akyɛw wɔ radio foforɔ so a anaasɛ wɔka ɛba social media wɔwie wapa akyɛw ɔmo wɔ social media no ana wɔn ɛma wo like ɛma wo mo ɛyɛ wɔyɛ adeɛ no ɔmo na waka akyerɛ wɔn nanso sɛbi ɛnya akyea me na ase hwɛ na ɔse awurade adom wonim awurade Bible se fa ne deɛ ma deɛ ne deɛ sɛ no na sɛbi wokɔ keka wo nsɛm hunu ne wia no wɔbɛtona wonom sɛ wonim awurade wo sɛ wonim awurade ɛti wo ba awurade din sɛ awurade adom kora wo ɛhɔ no kora wo se amfem wabra Bible aka kyerɛ wo sɛ fa ne deɛ ma deɛ ne deɛ sɛ no wonim deɛ tia Bible ka saa yɛde ɔpani bi tena baabi sɛ wɔyɛ pani a ɛfiri hɔ nom wokorɔ no nnua nhoma nsuo asase ɛsoro ewia mu sorosoro mu soro wɔn nyinaa gyina tom ɛtumi nkan nipa bi yaw na mmom ɛka sɛ bi sɛ nipa ntie wɔn mu ɔsaabrɛ wɔn mu hwɛ ewia mu hu sɛ sunsumsɛm wɔ hɔ ampa no ɔpani mills ɛbrɛ a wɔtɔɔyɛ no abosome mmiɛnsa nsuo antɔ ewia ammɔ sɛ nipa sɛ meboa a mewia wɔn mfra no wɔn nka na nyɛ kusukuku da so na kusukuku asi ɛno na kyerɛ sɛ biribi asi odupɔn bi atutu ɛti sɛ ababaawa no wɔnim sunsumsɛm wɔn hwɛ ne yie wɔn sɛ wɔpa ne kyamia kwame adofo sɛ yɛ adofo a menim no wɔbɔ nnwom deɛ a mebɛto wɔ papa nnwom yɛwɔ nipa bi wɔ kɔm kɔsɛ ɔmo ho akɔfo ɛkɔm kɔkunkum ɔmo ho ɔmo kɔkɔm ɔmo aduru wɔ papa nnwom na ɛtete wɔn mo wɔ papa nnwom na ka wɔn akoma ma ɔmo gyaeɛ ɛno koraa no wɔn sɛ ɔbɛbɔ papa bɔ so sɛ wɔ papa tete wo yie ne anya wo na yɛ deɛ yɛn ho wano asabere chapa na opa no wo sa aka kasa twitwie na se bube ne tebete a ɛde ba na kyerɛ sɛ fie badwo bube wane tebete a ɛde na kyerɛ sɛ fie badwo ya nyawo ya de ya ho yɛn ho
ya de to kaja esem hunu na wabetena ho na wo ka no sa wo pa achew na wo ya tetewo nipa ben ye betete no babie na no obekasa afre ni ma asem no why na se ya tete no babie na no okasa asem we sei yanim konfo bebre atona yanim konfo bebre di agoro me fa sante achem dampon konfo gu mikrom ko oni hia no obechia ko fare wo se ni trase wo pa achew wansa no wachia se me bo am mfrenka ade na woni mu so ya Asantehene fa wonu twi fom woni ba bi Asante free e mo ho Asante da na Asante nya wo de ya wo mfiri Asante ba bi kura wo mfiri ba re pene ko yese wada ne abo wo ha o so wo hunu ba bi abefre o hunu ba bi abefre wada ne wo ha ni ti sa krante ne to sa pra o sa ma ne mususu wo tu so o sa pan dan kwa e free ne yefunu mu ba be siase no susu na no ese kusie abra wonya ba bi a wo ye ne ma ekopa na kokura no ye koba busua bi amane o mse ye ni no uko we ho sene ti samde na so nyam nua uko we ho sene to samde na so nyam busua ni saa na waye ohu se wona nam saa na be ye wo Asante ye sunsum na metesa brante ya ba akoka se sunsum mu asam ni ade nyina onim a meka bibi di akere no onko omu a ekuta tumi anya azanfo ni bi wonpa omu no omu nko se onko bu sasa chia me tesɛn obaso da na chia me wo sensoro saa na Nyankopɔn ye no ne nan ka fom ana ne trimpem wo ye wiase nyina de a wo sɛ wono mu bo wiase nyina na wo sebe kwakwahwe akwa bi tesa wo etisa wo so papa ne kwa me mpadu a adofo a se obi be kasete ya papa anase sa ade ache na ma twe camera de asemi so na se me kasete ache am ya adofo a wo beti ase ama me ana wo beti ase anase se wo kura no wo ba e na mafa wo ba na mde ni twa wo mpo a wo beti ase wo betena wo sa wo pa ache wo ade ache wo pa na wo pa sa wo so papa wo pa so wo pa ache wo a afidie na wo kotena so koka asansem no e wo se wo kɔ na wo ne afidie ni mu mpanimfo wo mu atintim ye ene wo mu afidie ni ye wo mu de wo mu hweso no wo mu nyina ne wo eba ha ansa na che wo pa no eno kura no kye me na beka enye yen na nanom na betena ase wo bana se de wo begina wo sesi a ne ye mu wo kwanya se wo sam na wo tena radio TV ne so kaaye no sa wo ne TV ne so kaaye no sa ka bi mu wo betimi aka ye kasa ya ye hweye mama ya ni antra ye nton enen kwala nketen na tetale da ho akane ye tese wo bia wu a na ye pani wo twam mu emfie wo ha de wo ya dua so kura no na bia sabe enya dua na kasa no wo kura se a e bia sabe abote ya bi na furo no ene eye den ene na de kwala nketo a ene ye tro call to glory yesusu kas ma edi sunsu aso boni bebra ya beba ya brabom yesusu nya minim dodo yesusu mani pia yai ni nya hwehwani mu ne ensem bi ensem fata no na dimbi wo ho na oji a eye bone ye musuo ede ma wo edimbi wo ho na oji a eye bone eye musuo ede ma wo ye wo ka ya nipa nyina hu ene ekowie sen ese wo ko okata so a otibu ne wudi ohunhom ne wudi se ba bia wo de fae no wan fa yie ubo hini bidi awo wonsem ni mu e ka se sebi se o fa ne no a na sa wo hini mpo no kura no sa wo hini mpo akura no no ka che se obinya ne se no fa kura ka nipa kura no epe na sa wo hini na wo bo ni din no sebi ono yen fa no toto ha kura o men afide so hu ba bia ko wieo yantinye ma bia se yese wukuma pemu a apem ebeba se wukuma pemu a apem ebeba ogwa mai ne tu belfo bedase no onso mo de ayi bi kire omo de ayi bi kire franka bi kire omo ose ye de ekotoko okodie ose okodie timi ti aboa bia nanso kotoko die
Okodi ntimi nkyene da. Nenya ni okodi ohiriba fam otimi etimi fa aboa bia. Nanso kotoko de ontimi de entia. Edi entia. Sana nyame ya asante. Sana nyame ya asante. Obeye bia na so betimi tuafa asante so pa de oboa. Mame entwe wa adwun si ade bi to say enkomo a ekoso wo studio ho no se nananom ani enje ho a enka ombe stop yi omu tie ne o nananom ani nje ho a enka ombe stop yi omu because omu sha ase no ache omu sha ase aye series of Afia Pokua enkomo yi omu di nkomo afa Afia Pokua de ho so many times enti omu start first one no se nananom ene ne mpanyimfo se nana ene ne mpanyimfo ene nji nkomo ne ho a enkomo frɛ omu he agyeman munya de moka wo studio ho no chame wi afa munya de moka wo studio ho no but omoni je ho enti no omunsa hyase omoni je ho omunsa hyase enti no besi sa brain no omun stop yi omu enti na kire se Afia Pokua ene ne mpanyimfo anhwe antoto ne ya omu ho betimi akire omu pa according to nkoma omu edi wo ho ikura no besi ne onua TV entimi nka ho hwe omu fa tese letter bia mai omu nsuma obia ewo omu na so minim said the Captain Smart kai no eno an ebi a omu gina so say omu render apology dia minim ejebusu na chese baabi a eye Afia Pokua na asem no akwakoduru e na yakopone efri Manhyia Ɔpemsoɔ e de ababesomo no besew se obekire wa adwan fa video no wi a wa share so ama onua bi ensa atumi aka e ma remfi se wo bɔ mpae a obekai Afia Pokua because ose amanfo epese omu gine kra efri ne nsem ye besere eno de mama ne mamu ansa because wonu ne ho okọ studio ho kra no hu chese hu no kra ti se wa moa se unim ne pa na o he the pictures ene da na okotena onua TV kika ansa ansem no na wo de compare se oba chese fifi prat e show ni so na wutimi se wa moa ebusia feel free na kire wa fa video no bia e bo modern share ma onua bi ensem tumi ka aha e strong media GH edin no e di AJ meda wase na mama wo mo ene hwe time heba mesha eye malaria dra mekamfo e de amawo makra